Salamat sa'yo.
Sumaatin po nawa ang kapayapaang nagmumula sa Diyos sa lahat ng atin pong mga kapwa-tao sa Jeffrey, Arade Nyankopɔn, tunghay sa oras na ito. Sa kaya gyina. muli po Pinso kɔma yɛhohoɔ na yɛtiefo a sa inyo. wɔfrɛ wiase afo na nyinaa tie Maghandog sa dwumadie Diyos ng isang pananalangin na ng ating pagpapasalamat at paghingi ng tulong sa Kanya. yɛda Onyankopɔn ase. Bago po tayong manalangin. Na ansa na yɛbɛbɔ Onyankopɔn mpaeɛ asrɛ ne hɔ mmoa ɛberɛ a yɛbɛtie yɛn dwumadie no. Mpamotwɛ ma yɛnyɛ ahoboa na yɛyerɛ mo mpae. Ama naming dakila at makapangyarihan sa lahat. Yɛn agya Sa pangalan Twediampɔn, ng aming Panginoong Heso Kristo, wɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu. minsan pa kaming Saa dɔn yi mu, usap sa iyo sa aming yɛn nyinaa yɛayɛ baako. na sana yɛsrɛ wo. ay tanggapin mo ang aming Ɛberɛ a yɛtwe abɛn wo, puso na mga pagpapasalamat sa iyo. yɛsrɛ wo sɛ gye yɛn akoma mu aseda afɔdeɛ. Namin sa aming mga puso. Ɛfiri sɛ yɛnim sɛ ng lahat ng kabutihan ɛyɛ wo sa nkyɛn aming mga buhay. na akyɛdeɛ pa biara a ɛwɔ yɛn abrabɔ mu firi. Sa aming Yɛda wo ase bebree sɛ daa wonya yɛn ho abotere madalas na magkulang ma yɛn a wabɔ yɛn. at kami naman ay Na sɛ yi mpo mperɛ pii yɛto sini koraa no a, nakakaranas kami sa aming mga buhay na sɛ yɛnsa hwee wɔ wiase a yɛte mu yi mpo a, pati sa aming mga sambahay. yɛnya wo dɔ ne wo tema ho Tanggapin mo po, atenka Ama, ang mpo ma pagkilala yɛabusuafoɔ. namin sa iyo nang walang hanggang Yɛsrɛ wo sɛ gye sana'y yɛn akoma mu daa sɛ daa afɔdeɛ ne anisɔ. nilikha mong buo ang pagtitiwala sa iyo. Yɛsrɛ wo hunu yɛn nyinaa mmɔbɔ. Humihingi ng Yɛn a yɛyɛ w'abɔdeɛ sa aming na yɛwɔ nagagawa, gyidie mu a wɔwɔ mga mu. kasalanan. Bio, yɛsrɛ wo hɔ bɔne fakyɛ ma bɔne biara a yɛyɛ atia wo. Sa Agya, pagkakasala sa amin, yɛsrɛ wo sɛ fa yɛn bɔne kyɛ yɛn sɛdeɛ de akyɛ wɔn a wɔafom yɛn. samahan mo sana kaming lahat Bio, sa aming gagawin. yɛsrɛ Tunghay sa wo hɔ mga banal na kasulatan mmoa. sa aming Yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn nyinaa mmɔbɔ na fa yɛn bɔne kyɛ yɛn. sa aming mga Ɛberɛ a yɛreka wɔ Twerɛ nsɛm kronkron, kabutihan yɛn akoma sowadeɛ nyinaa ne sɛ at yɛne yɛn nuanom bɛkyɛ wo nnipa maunawa ng aming na yɛhunu wo nkyerɛkyerɛ ne ayɛ sɛ tie ama. kahalagahan ng kami ay Yɛsrɛ wo sɛ ma yɛn akoma sa aming mga kaisipan ɛnte ase yɛhunu sɛdeɛ ng liwanag ng ɛyɛ salita adeɛ a ɛho hia sɛ mula sa iyo. ɛbɛnya Kailangan naming wɔn nsɛm mu manatili sa hann aming mga puso a ɛfiri wo. ang matibay na pag-asang Yɛsrɛ wo kaming mapagmahal. Ano man ang aming harapin sa buhay. ma yɛn anidasoɔ a ɛmu yɛ den kaming na yɛtumi de magtiwala sa atena iyong sɛ makakaroon sɛ yɛwɔ agya dɔfoɔ bi a ng habagat mfa ho ne ne yɛbɛsie. tulong na nagmumula sa Sɛ agya yɛsua sɛ yɛbɛnya wo mu gyidi a magbukas ka ng mga yɛbɛnya puso w'anim adom ne nhyira a ɛfiri wo. ng bawat Yɛsrɛ wo sɛ kaluluwa bue akoma makakapakinig ne ng adwene mu, iyong mga banal na salita. bue Sana ɔkra biara a tulungan mo wɔbɛtie wɔ nsɛm lubog kronkron na akoma mu. palataya sa puso ng Agya, bawat isa na yɛsrɛ wo sɛ boa yɛn upang matuto kaming na yɛn mu biara nya gyidie kalooban, wɔ yɛn akoma mu masamantala na yɛatumi atenatena yɛn na yɛhunu kwan a yɛbɛtumi anante wo pɛ mu. sa sanglibutan Na ito yɛsrɛ wo upang makagawa sɛ kami ang yɛn nkwa tiawa a yɛwɔ na asase yi so wɔ no, namin na sa so iyong mmara pangako, mfasoɔ buhay na walang na hanggan. yɛatumi ayɛ nneɛma a Bayan mo ɛbɛma po yɛasa ang afata lahat ng daa iyong nkwa a mga lingkod na wɔde patuloy ahyɛ yɛn na bɔ no. nakasangkapan sa Yɛsrɛ wo sɛ hyira wo nkoa nyinaa ng mga dako. daa ne daa nyinaa wɔde wɔn di dwuma Samahan sɛ mo kaming minsan w'akodeɛ wɔ pasakop sa w'asafo iyo, yi Ama, mu at ne sa mmaa amin nyinaa. hariin mo Yɛsrɛ wo ang sɛ dɔn a mapayapa. yɛwɔ mu yi, Maraming salamat ka sa yɛn iyo. ho Sa na ma pangalan po ng w'asomdwoeɛ aming ne tagapagligtas hene wɔ yɛn mu. na si Kristo Yɛda wo Jesus. ase pii Amen. wɔ yɛn Agyenkwa Kristo Yesu din mu. Amen. Pagbati po ng pag-ibig at kapayapaan sa inyong lahat. Kami po ang members Asomdwoeɛ nkyea at live po tayo ɛnkɔma mo nyinaa. Yɛn anuanom a yɛfiri Members Church of God International ng
Yɛwɔ live ɛwɔ UNTV 37 so and MCGI and a Members Church of God International. Nkɔmmɔdi bi ahodoɔ so wɔ Facebook. Dwumadie no nso ɛredi ahim wɔ MCGI channel so ɛwɔ YouTube so. Yɛkyia mo ɛfiri Philippines. Yɛma mo nyinaa dwo na MCGI Dwene Nnipa ho nie. Ngayong gabi po ay makakasama natin bilang virtual audience natin ang ilan po sa ating mga kapatid sa MCGI Hermosa Bataan Chapter. Makakasama. Yan yung anong binumawa humanis wa niya wana wufri Bataan. Share them brother Makono Carinians. Awa humanis so. Ono yan na musinifua wufri sa share them Bataan. Kamamun niya na ajo. Ano brother Daniel, asada enka Nyankopɔn sɛ yɛgyina yɛtumi de yɛn ho ahyɛ dwumadie a ɛte sɛ mu. Na yɛn anuanom yɛni agye sɛ nnwuma pa koro a Nyankopɔn akyerɛkyerɛ yɛn sɛ yɛnyɛ mmoa yɛn yɔnko nnipa no yɛgyina yɛbɔ yɛn ho mmɔden sɛ yɛde bɛyɛ adwuma no yɛpɛ sɛ yɛfa akwanya yi so akyia wɔ happy Sabbath anaasɛ Udi uhonhoma woda. Ayende sawe ye dikamfu. Asidanka Nyankopɔn.
Hermosa Bataan kasama ng ilan sa atin pong mga kapatid sa Brother Makoy Mascarinha, at makasama natin ne yenuanom a wofiri Bataan chia demo din po ang ating yɛkyia mo. virtual audience. Ɔmo ka yɛn ho Kasama natin ɛma sa Bati. wɔn atu wɔn ho agu mmɔntene so ɛyɛ nipa adɔeɛ. Daigdig, maraming salamat sa inyong Yɛnkyia kɔma yenuanom nyinaa efiri ɛmaa nyinaa wɔ wiase yɛfa na nyinaa na yɛda mo ase sɛ maba bɛka yɛn ho na yɛtumi aboa yɛn yɔnko nipa. Na yɛn mu no yɛretɔn nsa afrɛ mo sɛ wɔmmɛka yɛn ho ɛma yɛntumi ɛnsom yɛn yɔnko nipa. Na Nyankopɔn yɛ adom. Members Church of God International, October 31st, Dwuada, anɔpa du baako, Ghana mɛmo mmerɛ, yɛrehyɛ aseɛ ne yɛasua yɛn Awurade mmara nsɛm. Ahinime, bosome da a ɛtɔ so aduasa baako, anaasɛ October 31st. Yɛba abɛsua Kristo mmara nsɛm. Na adeɛ baako nso a wɔtwerɛ kronkron mu nie, Matthew 28:19. Adeɛ baako a ɛhia sɛ yɛhyɛ ne nso. Nie ɔka kyerɛ asuafoɔ no sɛ nti nkɔyɛ amanaman nyinaa masuafoɔ na mommɔ wɔn asu nhyɛ gya no wɔ ba ne honhom kronkron din mu. Na monkyerɛkyerɛ wɔn sɛ wɔn di yɛn mma hyɛ mu nyinaa so. Na hwɛ, mene mo wɔ hɔ ɛna nyinaa de kɔsi wiase awieeɛ. Ɛno nti ɛyɛ ade a ahohia sɛ yɛbɛdi yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm so. Nanso yɛwɔ kwan bi wɔ hɔnom a yɛbɛtumi afa so ayɛ. Na sɛdeɛ Paul ka kyerɛɛ Timoteo wɔ ne nkrataa mu wɔ Timoteo nwoma a ɛdi kan eti baako nkyɛmu 8, 1 Timothy 1:8. Na yɛnim sɛ mmara no yɛ sɛ wobi di so sɛ ɛte a ɛyɛ. Ɛno nti yɛwɔ kwan pa bi wɔ hɔnom a yɛnam so de mmara no ɛyɛ adwuma. Na ɛno ne ɛnɔma no mu baako a yɛasua firi Twerɛ Kronkron no mu. Na yɛnom ne nneɛma a yɛhwɛ firi Twerɛ nsɛm no mu. Na sɛ gyidie nni mu a obi ntumi nsɔ ani. Na sɛ deɛ ɔba Nyankopɔn nkyɛn no sɛ ogye di sɛ ɔwɔ hɔ na wɔyɛ wɔn na wɔhwehwɛ n'akyiri kwan no katuafoɔ. Na gyidi kɛkɛ a ɛno nko adɔɔso anaa gyidie nko ayɛ anaa. Twerɛ Kronkron ka no James 2:24. Twerɛ nsɛm kronkron no sɛ muhunu sɛ ɛfiri nnwuma mu na wɔbu onipa bem. Na ɛmfiri gyidie nko ara mu. Sa pamamagitan ng pananampalataya lamang. While it is true na sinasabi ng Biblia na ɛwom sɛ ɛyɛ nokorɛ. Twerɛ Kronkron no aka sɛ obi ntumi nsɔ wɔ Nyankopɔn ani abere a gyidie nni mu. Na yɛwɔ twerɛ nsɛm bebree no a nso na ɛta nsɛm yi akyi a ɛka sɛ gyidie nko a ntumi nyɛ wo nkwa. Ɛwesɛ sɛ na waka no Twerɛ Kronkron no mu no. Ase muhunu sɛ wɔfiri nnwuma mu na wɔbu wɔ nipa bem. Na ɛmfiri gyidie nko ara mu. Na sɛ hwɛ baabi efiri no a ase woahunu sɛ ne nnwuma anaasɛ woahunu sɛ gyidie ne nnwuma na ɛyɛ adeɛ. Na ɛmfiri gyidie na ɛfiri nnwuma mu na gyidie ne wie pɛyɛ. Nti adeɛ baako a yɛresua nie. Adeɛ ne yɛbɛyɛ nneɛma no mu baako a Twerɛ Kronkron no aka no. Mama yɛmayɛ hɔ mmɔden ne yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm so. Na ɔkwan bɛn ne yɛbɛfa so ayɛ. Yɛn nso ɛka wɔ kwan a yɛbɛfa so ehunu saa no nyinaa. Yɛbɛsua no wɔ Awurade mmara nsɛm mu. Anaasɛ yɛn asubɔ nkyerɛkyerɛ mu yɛsua Kristo mmara nsɛm. Na ɛdeɛ ne Kristo mmara nsɛm a ɛhia sɛ yɛhunu yɛn sɛ yɛyɛ no yɛn mmerɛ yi mu. Akristofo abrɛ so.
Na mama ye mo ye ho modene se ye bedi so. Awonte Paul. Aka no Galatians 6:2 monso mo ho ene soa abia. Na saa na mo de behye Kristo mra no ma na saa na mo de bewie Kristo mra so di. Ya wo Kristo mra bi wo ho no mo a ehia se ye di so. Na ye be ma yetumi edibem. Sa said you want to Paul catch a Roman for no. Say a tie phone kwa. Anya amratifo na obebu won bemu wa Nyankopɔn anim. Na won ebedi mrane so wo no. Yebebu won bem eno nti eyade a ehuhia ye ne se. Yebehunu ye na Awurade Yesu Kristo emra nsɛm. Said the watcher no Twerɛ Kronkron mu a wo se ye di si wo no. Na okwan ben na yebefa so. Ayeseti. Okwan ben na yebefa so. Na yedi Awurade emra nsɛm so. Said the Twerɛ Kronkron kan of Romans 3 verse 19. Na yenim se biara emra sie no. Eka kyerɛ won na wo emra no ase. Na wamua wo biara no na wiase nyina ba Nyankopɔn atemmu mu. Eno nti ye binum wo ho no mo a wanu mo hye emra no ase. Ehia se wo yesetie ma emra nsɛm no. Emra ben na Twerɛ Kronkron eka ho asɛm yi. Na wakwan ben ne befa so wadi so. Eno na ye return sa from samamra. Na yensua no wo ye na subo enkyerɛkyerɛ no mu Nyankopɔn yɛ adom a October 31st anaasɛ Ahinime bosome da atɔso aduasa baako. Na ɛnom no baako a ama nipa dodoɔ no ani gye yɛmmerɛ mu no ɛyɛ akansie. Nipa dodoɔ no ani gye akansie ho. Ɛwɔ akansie bebree. Esane mfasoɔ yɛ nipadua enye firi mu nti. Na yɛwɔ noma bebree no a na wɔ hɔ a yɛyɛ anasa kan bebree no a na wɔ hɔ a yɛsie yɛwɔ mmirikatuo bɔɔlo bɔ ɛne akansie ahodoɔ. Na deɛ na Twerɛsɛm Kronkron no koraa ɛka fa akansie ho. Mahilig ka bang maglaro hindi ng feelings ha kundi ng sports? Na wani gye akansie ho anaa? Ay matagal nang nag-e-exist sa mundo. Nanso wunim sɛ akansie ɛba wiase akyɛre. Akansie ɛwɔ kwan a yɛfa so ɛnya ahotɔ te sɛ agyan tuo mu mmirikatuo mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obiara ho ɛnka. Asia akansie hyɛ ase firi dametuo mu bɔɔlo bɔ mu a yɛfa ne sɛ shuchu. Na ɛyɛ Asia nso ɛna martial art ɛna sumo nso ɛfiri Japan ɛyɛ ako. Na Asian Amerikatuo mu nso yɛhyɛ pɔnkɔ Amerikatuo ase ɛna yɛhyɛ boxing anaasɛ akuturubɔ akansie ase. Abra wɔhyɛ aseɛ ɛde adeɛ hyɛ wɔn nsa. Na Greece ahɔrom nso na Olympic ɛhyɛ aseɛ. Na sese no mfie nan biara akansie ɛhyɛ aseɛ. Na mfie bɛsene no akansie ne baeɛ no ɛnyɛ bɔɔl bɔ mu nko afiri sɛ apɔmɔdene wɔdodoɔ no a ɛma akansie no akyerɛ sɛ akansie nso yɛ ade aboa ma yɛ napɔmɔdene. Ɛyɛ ɔkwan baako a ɛbɛtumi afa so ɛyɛ ne kɛseyɛ so. Ɛno nso yɛ ɔkwan a yɛtumi fa so boa yɛn ma yɛnya yɛde bi te sɛ akomayadeɛ sikyiriyadeɛ ne mogyamorosoɔ. Ɛsan nso ma yɛn nnompe mu yɛ dene ɛne yɛapɔ ne yɛapɔ so. Ɛsane training anaa apɔmɔdene ho kɛka ahodoɔ. Na sɛ yɛyi apɔmɔdene mfasoɔ efiri mu a akansie ɛyɛ ɔkwan baako a nipa fa so ɛhyɛ ne ho so na wɔne afoforɔ nso edi nkuta ho. Nanso ɛdeɛ na Twerɛ Kronkron ka fa akansie ho anaa mmɔdene bɔ ho.
Na yɛwɔ akansie bi wɔ hɔ no mu a ɛmfa nsunsuansobɔne mmere nipa. Ɔsomafoɔ Paul waboro so sɛ Twerɛ Kronkron ka no wɔ 2 Timothy 2:5. Na sɛ obi si akan nso a wɔmmɔ no nkunim abotire gye sɛ wɔsi no sɛdeɛ ahommara te. Na obiara a ɔsi akan no anaasɛ yɛma no abotire no gye sɛ wɔsi akan no sɛdeɛ ɛho mmara teɛ. Na no yɛfrɛ no sɛ akansie mmara. Ɔtɛne Paul ɛka yɛn wɔ 1 Corinthians 9:24. Munim sɛ wɔn a wɔsi mmirika kan no wɔn nyinaa tu mmirika no deɛ, nanso ɔbaako na wɔnya nkonimboɔ no anaa. Saa ara na muntu mmirika na moanya bi. Na obiara a wɔsi agodie kan no ɔsɔn ne ho nneɛma nyinaa mu, na wɔn deɛ wɔyɛ na wɔanya abotire a ɛsɛeɛ, na yɛn deɛ ɛnsɛeɛ. Sinasabi ni Pablo yung natural world sabi niya doon sa 24. Na ɔtɛne Paul ɛkasa afa ne yɛkɔ so wɔ ewiase ho. 1 Corinthians 9:24. Asɛm nim sɛ wɔn a wɔsi mmirika kan no wɔn nyinaa tu mmirika no deɛ, nanso ɔbaako na wɔnya nkonimboɔ no anaa. Na akansie a na ɛkɔ so tete mmere mu no yɛ mmirikatuo. Na nnipa a ɛsi saa kan no wɔn hyɛ wɔn ho so, wɔn hyɛ wɔn adidie so, wɔn nnantem, wɔn nom ntaa. Enti deɛ di kan wɔn bɛnya nkonimboɔ. Yɛn Kristofoɔ yɛhyɛ yɛn ho so, na mmom yɛanya nkonimdie a ɛmporo. Na saa kan sie dodoɔ no de kyakyabɔ afrɛm kuturuku bɔ mu no anaasɛ boxing mu no bɛhunu sɛ sikafoɔ mpempem a wɔ Philippine atwi ntonto anaasɛ wɔmutwa bet. Kung hindi naman masamang sport, okay lang doon sa mga naglalaro ng basketball. Yung mga nagsusugal, talagang kahit ano gawin mo. Pati nga yung nase enwie wɔ kyakyabɔ mu a ɛyɛ ma wɔn. lumuwa ang bitukang manok, talo. Ayan, yung sabong. Ebinom mpo de ɛyɛ nkokɔ ɛne mmoa asi akan. Na medeɛ mempɛ yɛfrɛ no sɛ nkokɔ a wɔmoko. Yɛwɔ akansie bi wɔ Spain. Ɔmo ɛma anantwie ɛne bere, nanso ɛnyɛ ɛbɛtumi akum nipa no. Mede m'ani ngye saa akansie no. Akansie agye nipa nkwa firi ne nsam. Yɛn mu biara ɛwɔ amanneɛ, na yɛwɔ nneɛma bi wɔ hɔnom a yɛfa mu wɔ abrabɔ yi mu, na yɛwɔ akwaneasa ahodoɔ. Bebree no ara na ɛwɔ hɔ a yɛfa so ɛboa yɛn yɔnko nipa, na wɔkwan bɛ na mmɔfa so ɛfa amanneɛ mu. Na yɛntie deɛ Twerɛ Kronkron no ɛka fa wɔ kwan bɛtumi afa so ne yɛasetena mu amanneɛ de abɔ ani.
tumawag sa Panginoon upang ang Na problema mamaya maya ho madene kuta radim. Sadia beya yenya maniye na wonyankopon kuto na obetumi amaye na no yi. Ano ne ade a meye. Mesume frɛ wonyankopon. Na ayo kwa mefa so sorry tia amane sine sanka obesuro no Ay, huwag mong kalilimutan. ako manyina mu gina no ama ren free say obefrɛ rade Yesu Kristo Diyos Ama sa langit. na so wono ne entam gina fo wo soro wa agya no ani ma nipa Para siyang mamagitan para sa ating pananalangin, panawagan. ya wo se ye kɔ nanim Yun lang ang sikreto ng buhay. awɔ empaibo mu Dapat solusyonan ng kung anong dapat gawin ay dapat yung tama at kung alam mo namang mali, na ade biara hia se ye sa no ne yen sa no tapak na ibang tao. ɛna ade biara yen fumuso no ma yen fa ye ho nhyim Gawin mo lahat ng makakaya mo, do your best. na mama Lahat ng tao may problema at may ye mpira foforo ba ho modene at manalig sa wo be ye wa fa mu die pinagdasal at pagsisikap. mama yanya sa ne me ye ma ye ho modene na abrabɔ te sɛ ɛyɛ mmerɛ atoyera nkyɛm tumi ba mama ye mfa ye haw ani brɛ so bebree ma ne mmoro so Pag may kinakaharap tayong problema sa buhay at bigyan po natin yung sarili natin ng time para magpahinga at na mama ano ba dapat ang ya ma ye ho modene nya mmerɛ problema kinaharap natin para makaisip tayo ng solusyon na akma dun sa problema natin. Para po sa akin, be positive lang po. Always, na yɛtumi anya nsaano ama yɛn haw wag nating tambayan yung problema, daanan lang natin. Dapat mama yɛ nyinaa yɛn nso yɛn haw ano po natin na si God yung nagagabay sa atin sa hirap man or ginhawa. And syempre, na mga estudyante or bilang mama yɛhunu sɛ nag-voice out tayo ɛyɛ onyankopɔn no wɔtenetene yɛn sɛ abɔfra kasi mahirap pag ikaw lang mam yɛbɛtumi de yɛn haw ato yɛn afofoɔ anim sɛ woyɛ anko na ma yɛ na nneɛma mu adene mahirapan ka itaas yung sarili mo kaya kailangan mo mag-vent out sa iba, yung mga trusted na tao na ɛba saa no a ɛɛdene sɛ unang-una po, wobɛtumi asɔre agyina wo nan so pag mga may problema tayo, magtiwala lang tayo sa Kanya. Pero Angka-angka. sa Panginoon, na sɛ wɔwɔ amanneɛ a sobrang kahirapan, yɛmfa yɛn werɛ nhyɛ wɔ nyankopɔn mu nangyari sa atin. Pero ang tanging yɛna wɔ nyankopɔn ase na sɛ ahokyerɛ wɔ hɔ sɛdeɛ yɛn koraa no a dahil pag ang Diyos ang lapitan natin, bibigyan niya tayo ng kapayapaan sa puso, kapayapaan sa isip na magagawa Na, niya ang lahat ng wɔ nyankopɔn ma yɛn asomdwie isipin gawin dahil hindi natin kaya ang lahat kung wala ang Diyos sa buhay natin. na yɛwɔ nyankopɔn 16:33 of the book of John. Ang sabi sa Tagalog ganito. John 16:33 ɛse yɛnom na maka mo na moanya me mu asomdwie mo ho bɛhiahia mo wiase deɛ nanso ma mɔbo ntɔ mo yam mede wiase so nkonim Sa sanlibutan talaga, meron kang mararanasang kapighatian. ewiase a yɛwɔ mu yi Sabi ni Kristo ang ating Panginoon, laksan niyo ang loob niyo. wɔbɛdi yaw wɔbɛdi awerɛhoɔ mbɛfa wo hiahia mu Hindi ka naman nanso kristo sɛ mama mɔbo ntɔ mo yam nya kokuduro mede wiase so nkonim na agad na si Kristo nga eh. sɛ woyɛ okristoni a Ikaw pa. Hindi naman wonni awerɛhoɔ pii ma ne mmoro so ɛwɛ sɛ wonim sɛ kristo no ankasa mu ehu n'amane kung nagsuffer siya, na akoa ɛnso ɛnsene ne wura pagka dumadating na sɛ wɔtaa me a wɔbɛtaa mo nso ka dapat ma-depress. ɛnti sɛ amanehunu ba a Nasabi na yun ang Biblia eh, na ɛma wɔba mu kura mu libutang meron ka mga ɛfiri sɛ Twerɛ Kronkron no aka pa isang verse. sɛ ewiase a yɛto mu yi 4:12. wɔbɛfa saa nnɛma yi mu 1 Peter 4:12 adɔfoɔ mɔmma amanehunu gya a asɔ wɔ mo mu sɛ wɔde resɔ mo ahwɛ no anyɛ mo sɛ ade foforɔ te sɛ ade foforɔ bi na ɛreyɛ mo
Hirap ni Kristo. Ayun. Kung dumadating pala yung mga pagsubok, mga trials, sa deɛ moayɛ Kristo ama ne hunu no fafafoɔ no, mama mo ani nye sɛ wɔtaa ba a sɛ sɔhwɛ ba a ɛma ara nho ɛfiri sɛ wɔn nso wɔka ho bi wɔn nso wɔka Kristo ama ne hunu bi ho bi Romans 5:3 na ɛnyɛ yɛn nko na ɛmoma yɛhoahoa yɛn ho ahohia mu nso ɛfiri sɛ yɛnim sɛ ahohiahia de bɔ asetɔ ba na bɔ asetɔ de wɔsuahunu ba na wɔsuahunu de anidasoɔ ba enti ahohiahia yɛwɔ ahohiahia na afei yɛwɔ anidasoɔ sɛdeɛ Paul kaeɛ no yɛne gye ɛberɛ ahohiahia aba monim saa nsɛm no a yɛka no Tagalog kasa mu no na obinom fa ho kyerɛ mu a wɔanya abotere na mpofirim no waku ne ho ɛda Tagalog asɛm no sɛ no obi biara a wɔgye n'ani wɔ ahohiahia mu no wɔne nimdeɛ ɛfiri sɛ nnipa ɛte saa no wɔn anya nteteeɛ pa amfiri wɔ n'awofoɔ wɔn amfa ahokyerɛ biara mu pɛn ahokyerɛ ketewaa bi na wɔn apaaba te sɛ deɛ Balaktas ɛkaeɛ no sɛ ɔhyew kakra bɔ fa wɔn a na wɔnom aboto te sɛ kontommire na monim sɛ ahohiahia de bɔ asetɔ ba na bɔ asetɔ de wɔsuahunu ba na bɔ asetɔ na wɔsuahunu de anidasoɔ ba ɛmfa to ebia wo boss ɛteatea mu guu so ɛberɛ a woyɛ adwuma nanso wonya abotere wo boss ɔtea wo ɔma wɔ aduane a asɛ yi mpo koraa no a awerɛhoɔ ba a mannwene prɛko pɛ sɛ wobɛkuu ho ɛserɛ wo mankuu ho ka ahokyerɛ ba a na afei mama yɛntie na yɛnhwɛ yɛn nuanom baako gyidi mu asɛm a ɛfiri Members Church of God International wɔn a wɔwɔ gyidie wɔ deɛ wɔ Nyankopɔn bɛtumi ayɛ mu ɛberɛ a wɔsesa firi n'akwan mmɔne so lumaki po kaming relihiyoso, ang aming pamilya po. Lumaki kasi ako sa lola ko dahil maagang pinagpahinga ang aking magulang. Kami nana atete mi menana na wenya misumuni. Asara anapatu anyimre no nsia se yamampai. Nti meye bɔne ahodoɔ bebree. Nakakaramdam ako ng panghihimagod sa aking sarili. Na berɛ bi baeɛ a na mehwehwɛ biribi a mehunu na mepon firi adwuma mu baa fi mete sɛ brother Eli ɛkas brother Eli nie twerɛ nsɛm no ka na yɛka ɔkenka 1 Peter 4:3 merɛ mfiri da na mete sɛ abosomsom yɛ wɔ Nyankopɔn akyiwadeɛ gustong umanib sa dating daan dahil nakikinig na ako kay Brad Eli noon simula nung ever say metie brother Eli Kyerɛ brother back in 1 Peter 4:3 mas lalo ako mapapahamak dahil hindi na mewa awerɛhoɔ sigarilyo alak iba't ibang mga bisyo na mentumi nyae nsanom sa sarili ko minsan isang gabi hindi ako makatiis na bago kami matulog nanalangin ako sa Diyos na da koro bi a mɛkɔ akɔda na mebɔ wɔ Nyankopɔn kae mebɔ wɔ Nyankopɔn mpae gusto ko na pong magbalik loob sa iyo at maglingkod sa iyo ɛpɛ sɛ mɛba wo nkyɛn ng aking sambahayan na matumi asom wo ne mafiefoɔ pumunta ako ng Quiapo
adakro me kɔ Quiapo na mete sɛ hyia dan bi wɔ Quiapo na mankɔ akyirikyiri me tete atempɔn no asubɔ nkyerɛkyerɛ no ɛhyɛ aseɛ no bɛhyɛ aseɛ sɛ mesu ɛnwoma no ɛfiri Nyankopɔn asɛm mu no awura m'akoma mu da biara anadwo asubɔ nkyerɛkyerɛ metia ma no kɔwie ɔpem sɛ yɛbɔ asu ɛnam kwan so kɔ apalet akɔbɔ asu na mesu ɔpem sɛ yɛwieɛ na Linga Kapatid Department na mehunu sɛ nkora bataeɛ na sɛ dwumadie mu no anuanom wɔ ɔdɔ mema wɔn ho na yɛn ɛfiri nneɛma mu dɔ biribi si yɛ nansa na meka kaa 60 kp na yɛde nnadeɛ kɔ kwan so na ɛyɛ nipa nan ɛwɔ kaa no mu saa berɛ no nti kaa no ɛma ne kɔhyɛ ɛmɔmfoɔ bi mu na kaa no gyinae na mehunu wɔ Nyankopɔn no gyee mahunu wɔ Nyankopɔn ahobanbɔ onua bi nso a yɛkɔhae dan wɔ ne fie ehunu yɛn mmɔbɔ na group chat na yɛwɔ mu no ɛbɔ yɛn nkae yɛkɔɔ ne fie yɛde oxygen tank nebulizer ɛna nnuro ɛkɔɔ hɔ mɛtɛɛ sɛ na wɔ nua no ni wɔ bi a ɔbɛhwɛ no so na saa berɛ no mebɔ wɔ Nyankopɔn mpaeɛ mɛkaa sɛ Awurade boa yɛn mesrɛ wo sa me nua yi yadeɛ ɔne wɔ biara ka ne ho mentumi nya ne hɔ ɔbere sɛ wɔyɛ me nua mesrɛ wo sɛ hwɛ ne so kɔpem sɛ wɔbɛnya ahotɔ ɔwɔ mmɔwa ne no ahomɔboro mɛbrɛ yɛwie text no na nsunsuansoɔ ne baa sɛ wɔanya ahotɔ na mɛbɔ wɔ Nyankopɔn ne mpaeɛ ɛberɛ mewie quarantine me nso manya yadeɛ no bi na wɔ Nyankopɔn ne mmɔwa ne no ahomɔboro mu no matumi di me yere ne me mmaa no mu kan na yɛwɔ asɛdeɛ wɔ mmabunu kuo no mu Ako po si Brad Bernard. na Metro Manila wɔ Nyankopɔn ne mmɔwa ne no ahomɔboro mu mede yɛtumi to wa so mede ndibara barima dampɔn na yɛne me gyedie mu asɛm Kung ibig niyo po na higit na maunawaan ang aming pananampalataya sa Members Church of God na International, sɛ mopɛ sɛ mote yɛn gyidie mu nsɛm nyinaa ase a yɛre na manigyeɛ sɛ reto nsa afrɛ mo ama mommra yɛnsua yɛn Awurade mmara nsɛm wɔ bosome yi mu alas 7 po ng gabi. At dyan po ay pag-aaralan natin ang mga doktrina at aral ng ating Panginoong Hesukristo. anɔpa du baako Mapagbigyan po ninyo kami na pagdamutang makasama sa atin pong mass indoctrination. na yɛsrɛ mo a dama mɛka yɛn ho Ang MCGI
my channel ay maaari naman ninyong i-like, i-share at i-subscribe. Mamra ne nsia mo betumi like a subscribe At sa ilalim po niyan, amayen MCGI channels at iba't iba pang mga plataforma na ating ginagamit upang inyo pong mapakinggan yawo different channels ang betumi sa iba't ibang issue ng buhay at pananampalataya. atie gyedie mu nsɛm ahodoɔ Sa banal na kasulatan. ɛfiri Malilimutan yan po ang Twerɛ Kronkron no mu channel. mama yɛn rɛ ɛmfiri Social yɛmfiri MCGI Tignan po naman natin ang reaksyon ng ating mga kapwa. na yɛnhwehwɛ mu a yɛyɛ nie Isang matandang nagugutom na walang pambili ng pagkain. Panoorin po natin. yɛmfa aberewa ho Hindi ho ako makahingi ng konting kanin, tubig. Nagugutom po ako eh. Pasensya na po mo kakra ni Salamat po. Pagpalain kayo ng Diyos. Salamat din po po. kada sɛ Nyankopɔn hyira wo Pwede makahingi ng konting kanin? owura yere mɛtumi asrɛ hɔ mo kakra menya hunu menya nya bi kafra Kuya, baka naman pwede humingi ho ng konting kanin. Pagkain. onua mɛtumi asrɛ hɔ mo kakra kafra Magandang hapon po. Pwede ako na mawaha wo konting makakain? owura yere Naawa ko kasi kami paglapit dyan, ame mo kakra Gano'n naman po kami dito, basta may nangingi, nagbibigay. na ɔbaa me nkyɛn no ɔbɛsrɛ me hɔ aduane ɛno ne ade a yɛyɛ obi a ɔbɛma bɛsrɛ bia yɛma no bi na mafa ne sɛ mɛma me sanka mɛma meanka ne ho mɛmmɔbɔ na kɔm de no ahwɛ na biribi atɔ no Pasensya na, pwede bang makahingi ng konting kanin at konting tubig? Gutom na gutom ako eh. Kagabi pa ako hindi na. mesrɛ ma mɛmmɔ kakra kɔm de me Pasensya na, ingat. Yung sa mukha niya, parang nakita ko expression na nanay ko. Aye. Sabi ko, ito, bigay ito ni Lord, baka ito yung pagsubok na tulad na ginawa sa nanay ko. na mɛka sɛ awurade de yɛn ama me na makwanya nie Sana kung kayo makakita ng mga ganyang ibang matatanda, kung ano man yung kailangan ko, nag-go, na ano man yung kailangan sɛ yɛhunu nnipa a wɔawo hiahia mu a sana bigyan natin. Kasi meron din naman mama yɛnhwɛ anim sɛ katulad nila. yɛbɛboa wɔn ɛfiri sɛ yɛn nso yɛwɔ awofoɔ te sɛ wɔn Ate, pwede mo makahingi ng konting pagkain at konting tubig? Ako pwede dito. na mama nsrɛ mama ma aduane kakra ni ɛna nsuo ɛyɛ aduane ketewa bi ɔnni aduane bebree na me nso m'ani agye sɛ mɛboa no Kaya naman sa inyo. Pag may nauuhaw sa inyo. Yeah. na sɛ kɔm no nama no aduane no so kɔm no nama no nsuo no mu. Tubig at saka konting kanin lang po. na mama nsuo kakra na ɛmo kakra amo Naisip ko, matanda si nanay, tapos siguro wala ka akong pamilya. Ay, bahala na po kayo at na bukal sa puso nyo. wɔne abusua biara Pag may humingi ng tulong, talaga binibigyan ko lalo na't pagkain. aha no bi bɛsrɛ yɛ hɔ mmoa yɛma wɔn ɛkanka sɛ yɛ aduane a ɛmisa no sɛ ade nti na wɔte saa anaasɛ wɔte saa Maraming
Na yɛda mo ase bebree. Baka pwede mo makahingi ng konting kanin at saka konting tubig. Nagugutom po ako. Mula po kagabi. Ako nasa katayuan. Saan mo kakra? Saan kami na nung dine. Siyempre, naawa kasi may edad na, matanda na. Tapos maririnig mo nagugutom. Siyempre, pag Na nahuya may mobile free sa wanyini. binibigyan namin. Ana accommodate no. Nti yanso yɛtɔn aduane yɛama ne bi adi. Ate, pasensya na po. Makikihingi po ng konting kanin at saka konting tubig. Ora, yere misro ma memo kakra. Accommodate me. Na binum sinasan ko ba bo onyonku nipa no. Obuna bom fiame de bibi sama mema won. Na medamase bebre koma de mache. Adamase wonyankopon hyira mo. Pasensya na po makikihingi sana ako sa inyo ng konting tubig at saka kanin. Kasi lahat naman po na nanghihingi dyan, binibigyan po talaga namin ng mga pagkain. Alahawa naman po. Obiara wasra yo ho ade ne yemma no. Kakahapon pa daw siya walang kain. Every say. Go bisaya no ho aduane. Kyase ne pa ne ndidi. Yadamase wonyankopon hyira mo. Twerɛ Kronkron ka no wɔ 1 John 3:17 na deɛ ɔwɔ wiase asete na deɛ na wɔhunu ne nnua sɛ ahia no na wɔbɔ no a yɛmmɔnwono no Nyankopɔn dɔ no te ne mu sɛn. Mama yɛnka ne bio. Na deɛ ɔwɔ wiase asete na deɛ na wɔhunu ne nnua sɛ ahia no na wɔbɔ no a yɛmmɔnwono no Nyankopɔn dɔ no te ne mu sɛn. Nakikita mo pa lang, hindi pa nanghihingi. Dapat wag mo nang pagkakaitan ng awa eh. Kung nagsasanay ka ng kabanalan, dapat maramdaman mo yung kailangan. Kahit hindi nanghihingi. Kasi kahit nagutom na, hindi pa nanghihingi. Meron tao mahihain kahit hindi nanghihiram. Accommodate one, ebinum won ma mfɛre ade kom de ne kura wanserew. Ne ho akyɛ ne sɛ de kura no a wo misaw. Na sɛ wo agapade na wo hunu sɛ wo nua wa ho kyerɛ mu a. Amma na yemunwono. Na ye no wo kwan ye fa so. Ade ahotie no wo nyameso mpa ye adwuma. Na ye ya akwanya pama. So de be ye ade kronkron o wa breath afata wa akwanya pa fa ye adwuma. Kukunin sa mga oras na ito kasama ang ilan po sa ating mga kapatid sa Na Bataan nasa labas, ganoon din yung mga nasa virtual audience po natin. Wana wakaya hwani an mafri hamosa ebi ewa abontene binom wa homa ne so brother Benedict Galasan ye Magandang gabi sa inyo diyan sa wano matu won ho agu montene so se obabu wani an mafri hamosa Bataan. Magandang gabi sa ating mga taga-subaybay sa programang MCGI Care. Sa Pukuya, dito po sa Hermosa. Ayeni anom yamamun ginadwo wana wo Dwumadie mu MCGI Dwene Nnipa ho. Kilala na po dito sa lugar si Tatay Oliver Kuya dahil 20 years na po siyang o mahigit 20 years na po siya nagtitinda ng ice Na opende Alves na watonton sa ano mebe ye mfie duduni ane ne fa ne se ice drop po siya ng alas 8 ng umaga hanggang alas 5 po ng hapon. Pero yung pagising na po, maaga po yun dahil pupunta pa po siya ng Orani, Bataan para hanguin yung kanyang paninda. Wala po siyang sarili. watonton ice popsicle Hahango siya at kung ilan ang mabebenta niya, ako computein po yun. Kung na okofane ne mane free monsa woni won wan kasa ne sika wode be hyasie mabili po ito kapag mainit ang panahon. Pero tinanong ko po siya na oni sika kasi ntino oton a na wode kwa kutuyaka po siya ng mga bote, ng mga plastic at ibinebenta
ibebenta naman po niya yun. Na Po silang pangtusto sa araw-araw na buhay. Tinanong ko po isuyo to a na wasesa enoma bi akwa akotong pinakamalaking kita niya na raw po ay 800 pero nung hindi pa raw po yung pandemic dahil may mga na watumi atong ade nya faso pa ay 800 pesos ansa na yade na ba shasi pinakamalaking kita niya na raw po ay na watontong ade 100 pesos araw-araw. Tatlo po silang magkakasama sa bahay, kuya, yung kanya pong asawa at ang isa niya pong anak. Yung kanya pong asawa waye ni pamiensa extra sa paglalabada para na ode na ire na tie na pamumuhay at pangangailangan sa kanilang mga pagkain at sa iba't iba pong gastusin sa kanilang bahay. Sila po ay walang sariling tahanan, nakikitira po sila sa isa po niyang kaibigan na pinatira sila doon sa isa. na wani wanu ang kasanadian eh Sabi nga po niya, isa rin po yon sa kanilang iniisip na syempre anytime pwede po silang paalisin. Pero yung pang-araw-araw lang po, ang survive daw po nila ay malaking bagay. na abre biara ibetumi ama won mo afiri ho Makakausap niyo po siya. anti yen ade kasi Ako na po hawak. Magandang gabi po, Mang Oliver. At pasensya na ho, kami ay naka-istorbo sa inyo ngayong araw, sa inyo pong pagtitinda. Nakaubos ho ba kayo ngayon ng paninda, Mang Oliver? Hindi nga po. Magkano po ang Hindi nga po, kuya, kasi makulimlim? May bagyo po kasi ngayon, At diyan sa Bataan ay nasa signal number 1 yata, ano po ngayon? si yiri bi koso anti na isuwa mo na signal number 1 aje bataan nyina na anan faswa hena wanya Kaya ang narito po sa akin nga na pagbilhan ko, nasa 800 po. 800. Magkano po ang babayaran ninyo? na matumi atong ade ba 800 pesos na ahena obetua nipa no ana ka wodi nipa na ahena obetu Ngayong nabili, iyon po ang kukomputing kung magkano ang babayaran ko sa may-ari. na Matitira, yun po ang sa wano mba sisi ekadwa medie na wano matumi ehunu faso dodo umbede be mami na ice popsicle dodo wasa na watumi atong pinipig at saka 39 na ice drop. Magkano ho ba ang isa po ng benta po ninyo niyan? matumi atong ketewa bɛyɛ aduonu te baako bi a wɔtɔn ne sɛn Drop, 20 yung pinipig. Magkano po ang sa inyo sa kada isang ice drop? ₱5 po ang akin kinikita bawat isa. Meron kayong 5 piso doon sa bawat isang ice drop na inyong maibebenta. Kung wala pong ice drop, ang sabi po ninyo, sabi po ni Brother Benedict diyan ay nangangalakal kayo, no? Brother Benedict kasi maaaring itinda bukod sa ice drop kung kayo po ay merong puhunan, Mang Oliver? wasa sa nadi yetong anaasɛ rɔba Meron po naman, kung meron ako puhunan, tulad po ng mga pagtitinda ng mga fishball, hotdog. Kaya lang, nasa mi wo sika metɔn fishball hot dogs mahal po ang bilihin. nanso sika a yɛnya no yɛ ketewaa bi ɛwɔ sɛ nneɛma boa yɛ dene Tinda po ninyo sa karanasan po ninyo, Mang Oliver. nti ɛdeɛn pa na yɛtaatɔ paa Ay, ito po ang naging karanasan ko sa buhay. Yung pagtitinda ng ice drop. Dahil wala po ako puhunan. Ang akin lang pinakapuhunan, yung pagod. Taga lang po. Yun, sinasagap na ko sɛ pa. ɛba ice popsicle tɔn mu a mehia dwetire biara na nneɛma a metɔn no ɛba me hɔ mmɔden ne sɛ metɔn anya sika hɛ m'abusua Mamarapatin po ninyo. na baba na di mfie sɛn Yung ito pong aking anak, isa lang po naging anak ko dito sa asawa ko po, kasama ko ngayon. Lumalakad na po. bɛbaeɛ baako pɛ me ne me yere a ɔte hɔ sisie ba 21 years old,
May hanap buhay naman ho o wala Na pa wakeka hong ko hanap 21 buhay? years. Wayɛ adwuma anaasɛ wɔnyɛ adwuma. Sa awa po ng Panginoon Diyos, nagkaroon po naman siya ng hanap buhay ngayon, nakapasok po sa pabrika. Awurade ma wɔn ne n'ahomabom wɔyɛ adwuma So nakakatulong naman ho para sa inyo pong pangangailangan ɛwɔ sa dwumako bi mu. araw-araw. Sige po, Mang Oliver, ganito po, kami po ang members ng Church of God Ɔpanin Oliver. International ay sa maliit Yan na ay naman yung tulong free members na Church of God maging International. kasangkapan ng Panginoon, makaabot sa inyo ang kanyang kabutihan. Yan ang mahombrasiya Kayo kwan ay so. wala naman po kayong Yapa sa yɛyɛ Awurade akodeɛ na ne nipa aso nipa nyinaa so. Meron po ako karamdaman high blood. Wo ne yadeɛ biara Ɔpanin Oliver. Ng gamot. Tinitiis ko lang po, minsan nahihilo ako, ang ginagawa ko, nagpapahinga. Lagi po Atɔ da ako m'ani ng kum. tubig. Ɛyɛ na m'ani so kyene mi. Mainom. Habang ako nagtitinda. Mabuti ho yun. Meron kayo pong gamot at saka dala-dala na tubig. Sige po. Meron po kaming kaunting Ɛyɛ paa sɛ kayanan para wanya sa inyo, nnuro ne sa nsuo pag-uwi nom. po ninyo. Dahil hindi kayo masyado nakaubos, kayo naman ay babalik naman ninyo yan. Na sa yɛwɔ inyong biribi a wɔde bɛtumi paninda akɔ fie. ngayon. At magkano man yung inyong kikitain ngayon, siguro po ay makatulong sa inyo kahit na paano. Pag-uwi Wanya ninyo, biribi a meron po wɔbɛtɔn. kaming pagkain dyan para sa inyo. Pɛ sɛ May ɔkwan bi food si bank hɔ po no, tayo dyan para po sa yɛbɛnya pagkain aduane ninyo akɔ ng fie. inyong may bahay at ng inyong anak. At ganun din po ay meron po tayong Ama pagkakataon sa abusua ne inyo wɔn isang mma. sakong bigas. Magamit po ninyong pangdagdag sa inyong pang-araw-araw. At meron po tayong face mask Bɛma wɔn para mo sa bɔtɔ. inyo at alcohol para Yɛsan so wɔ face araw-araw na mask pagtitinda ninyo ay meron ɛna kayong alcohol na magagamit. sɛ sanitizer. At meron po tayong kopya ng Biblia dyan. Sana Na po da ay biara ɔbɛkɔ akɔtɔn basahin adeɛ no ninyo bɛnya ito biribi higit sa atɔn. lahat po na Na yɛwɔ kailangan Twerɛ natin Kronkron no bi ang wɔ hɔ, gabay yɛde bɛma wo anidasoɔ nso bɛkɔ at yung akɔkan. kanyang mga salita Na ay deɛ ɛboro no ating nyinaa so wɔ no, sabihin yɛhia Awurade tayo ho ay akwankyerɛ mapagpapayo sa kung ano wɔ ang ne dapat nsɛm mu. natin na gawin sa Sɛdeɛ buhay. ɛbɛyɛ a At ganun din, meron kaming konting yɛbɛtumi grocery ayɛ items n'apɛdeɛ. din para sa inyo, Mang Oliver. Na yɛbɛma Maidagdag wo po ɛyɛ sa grocery inyong items. gamit Ɔpanin sa Oliver. araw-araw. At sa tulong at awa ng Panginoon, Mang Oliver, meron po kaming ibibigay sa Na inyo Awurade isang mo wɔ ne 1,000 n'ahomabom. pisong cash. At sana mapakinabangan niyo po Bɛma wo ang puso 5,000 ninyo kung pesos sakali meron kayong a pagagawin wode bɛdi wo dwuma. pwede niyong ipanghanap buhay. Sana ay hindi po ninyo basta't maiwala, kung hindi A maingatan wode bɛdi nyo, wo dwuma de magamit biara. yung mapaikot para po meron kayong pangtawid sa araw-araw. At ibig lamang po namin iparating sa inyo, Mang Oliver, kayo ay saan ho ba kayo nakatira diyan sa Ɔpanin Oliver. malapit ho ba sa lugar na yan ang inyong tirahan, Mang Oliver? Ɛhe na wɔte wɔ Bataan. Mote bɛn anaa? Po, tinitirhan, malapit lang po dito sa kinapipistuhan po namin. Nasa housing lang po ako sa Pisuan. Sa housing. Ɛbɛn ha yi. Din po sa Hermosa. Sa Hermosa. Sige po. Dito po dyan po sa inyong Ɛfie lugar no yɛ po, phase sa 1. Bataan, meron po kaming mga chapters at mga coordinating centers, ang MCGI o ang members ng Church of God International. Kung kami po ay Ɛna no free members Church of God International. Yɛwɔ hyiadan bebree. Sɛ ɔkwan bi wɔ hɔ a yɛbɛtumi afa so asom wo a, Katoliko, pero kami po hindi naman nagtatangi at hindi po kami namimili ng tutulungan. Kung ɔkɔ sakaling Catholic meron koraa na po yɛnyi kayong nnipa mu. maitutulong, ay bukas po ang ating mga coordinating centers dyan po Sɛ ɔkwan bi wɔ hɔ no ma yɛbɛtumi afa so dyan sa aboa mo a, nhyiadan no, meron po tayong mga chapters po dyan. Katok lang po kayo kung meron po kaming maipaglilingkod ay nakahanda po kami na sa tulong ng Panginoon ay magsilbi naman, pagdamutan Onyankopɔn ne ma wɔ ne n'ahomabom. Yɛpɛ sɛ yɛsom mo. kakayanan. Ganun din po, meron po Ɔkwan bi so nti digital ade clinic, biara bɛtumi ayɛ de meron asom po wo no. 24 Yɛsɛ wɔma ne nsa mu ani. Yɛsan so 7 wɔ days ayaresabea. At kung meron po Yɛbu kayong yɛsi wɔ bibigay konsulta da sa biara. mga gagamot, libre lang naman po yan. Maaari nyo pong matawagan Wɔbɛtumi abisa ang adɔkotafoɔ. numero
na wobɛtumi afrɛ ahomatorofoɔ no na afei atumi ama mmoa kakra na sɛ mpo mowɔ emergency bi a wobɛtumi afrɛ yɛadɔkotafoɔ no anaasɛ yɛn ambulance a wɔnom bɛtumi atumufoɔ na wɔnom bɛtumi ayɛ wɔ Nyankopɔn akode ma wɔ Nyankopɔn nnipa asom so yɛde dasoɔ no sɛ na yɛde ma mo no de mfa so bɛbrɛ mo na momfa saa 5,000 pesos yi ɛne dwuma na yɛne nuanom a yɛfiri Members Church of God International na yɛn social media account so MCGI Dwene Nnipa ho dwumadie no wobɛtumi ahwɛ yɛn dwumadie ahodoɔ bebree na yɛayɛ krado sɛ yɛbɛtumi atenetene ma ɔkwan ketewa bi so wɔpani Oliver yɛbɔ mpa yɛsrɛ sɛ ade nyinaa anim wa mo. Maraming salamat po kuya sa pinagkaloob mo po sa akin. Yɛda wase bebree Brother Daniel wɔ nneɛma de ama me yɛyɛ ma wakɛseɛ ma yɛn Ito pong Bible na ibinigay mo sa akin para mayroon po ako ɛnkanka Twerɛ Kronkron a mode ama yɛn na sɛ menya hwɛ a mɛtumi akan na yɛn bɛyɛ makwankyerɛ ɛberɛ a meyɛ m'adwuma tigit po sa lahat yung ating pagdaing sa Panginoon, makakaasa po kayo na mayroon Diyos na yɛdi kan yɛbɔ wɔ Nyankopɔn mpaeɛ sɛ wɔ Nyankopɔn bi te ase a yɛbɛtumi adwane akɔ ne nkyɛn bɛtumi de yɛakosɛm no yɛama ne yɛato n'anim ɔpani Oliver yɛda mo ase da mama yɛna wɔ Nyankopɔn ase animuonyam nka wɔ Nyankopɔn yɛn nuanom a wɔnom ɛboa yɛn wɔ Bataan. Salamat po sa Diyos kuya, maidagdag ko lang po, isa rin po sa challenge ni Tatay Oliver. Brother Daniel, asedan ka wɔ Nyankopɔn. Ɛnoma no baako ɔpani Oliver ɛfa mu nie. Na yung ice drop at saka yung pinipig, obligado na rin po siyang bayaran yon, considered as sold na po yon. Kaya talagang Ice popsicles a wɔtontɔn no. Tatay Oliver sa paghahanap buhay, marami pa rin siyang challenges. Asɛe na wɔsi wutua ho ka. Makapag-uwi ng kita sa kanyang pamilya. Ɔpani Oliver. At salamat po sa Diyos. Ɛfa nama bebree mu. Dahil talagang isa sa ikinatuwa ni Tatay yung Biblia na naibigay sa kanya at mabasa po niya, maging gabay sabi po niya sa kanyang Ɔpani Oliver. Na ni agye Twerɛ Kronkron a yɛde ama no ho. At dito po sa Hermosa sa Bataan, kaisa rin po ang ating mga kapatid mula po rito na iran bɛfiri Bataan. Bataan chapter, kaisa po sa paggawa Our free MCGI. Yɛkama hɔ yɛ papa firi sɛ MCGI Dwene Nnipa ho na MCGI Kyerɛ. Brother Daniel yɛdɔw sɛ yɛma wo happy Sabbath anniversary. Yɛafew animuonyam nka wo Nyankopɔn. Salamat po. Salamat sa Panginoon. Asedan ka wo Nyankopɔn, Brother Daniel. Lahat ng ating mga nakasama dyan po sa Hermosa Bataan at yung mga nasa virtual audience po natin. Sa lahat ng ating mga kapatid sa iba't ibang panig ng daigdig, keep on caring and keep on shining. Sabi ng Biblia, Ɛnan ma ɛfiri wiase afa na nyinaa. Montoa so ensuring Twerɛ Kronkron ka no wɔ Matthew 5:16. Na sɛntoma mo ka ne ensuring nipa nyinaa anim. at kanilang luwalhatiin ang Na wahunu mo ne yɛ pa na wahyɛ mo agya wɔ soro no animuonyam. Animuonyam ne ɛyɛ yie ɛnka wo Nyankopɔn daadaa. sa Agusan del Sur ang binisita ng ating mga kapatid sa Members Church of God International o Na yɛn nuanom a ɛfiri Members Church of God International akɔ akɔsra akura bi ase ɛde mmoa akɔ akɔma wɔn. Ɛkwan awaredeɛ nanso nakatanggap ng biyaya mula sa Panginoon. adesereɛ abrɛ yɛn yɔnko nipa a
wɔn nsa ka Awurade anim adom afiri sɛ MCGI Dwene Nnipa ho. Yung kalsada, hindi po siya kagaya ng sa lungsod na patag. Na kwan no enti sɛ kwan ɛwɔ kurom a ɛda so no. Ampa ɛyɛ kwan monchimɔnka. Yun lang po yung dadaanan nung Na nung motor ng habal-habal. ano pa no kwan betumi May bangin. kai betumi afa so. Nakatakot po na pero awa ng Diyos. Ɛyɛ na ɛso ehu. Daso Onyankopɔn ne mo wɔne na ho mɔburu. Obiara mpira. Inabot po kami ng 7 hours na paglalakad. Agye yɛn dɔnhwere nso ama yɛde nante na Nangyari po umulan. Nabot po kami ng ulan. Tumaas po yung tubig. So wala po kaming choice. yɛkɔfa ɛyɛ asubɔnten nsuo tɔ sɛ nsuo no ayiriɛ. Agye yɛkɔfa kwaeɛ mu ne nkurase. Magtitiis kami, tulungan lamang. Pangako mong buhay, laging inaasama-sama. Yung pag-akit pa lang namin, putik na, mahirap. Yɛforo mbepɔ no yɛ atɛkyɛ nko a nti na ɛɛdene. Na sɛ betumi aforo akɔ soro hɔ a agye anuanom atwɛn yɛn. Na yɛde yɛn nkotodwe afoforo. Makita mo yung mga kasama mo. Wala namang humihinto. So Na obiara nyina makagawa po tayo ng medical mission po. akɔpem sɛ yɛkɔ baabi a yɛkɔɔeɛ. Nakunhuna mi ako lang daan nakunhuna akong ang pasyente dili jud maabot sa kuan sa hospital. Ang una na namo patay jud ning pasyente. So inan ang kayemtang na wala. Na yɛde mo kɔ ayaresabea. Yɛde wɔn mo hyɛ Onyankopɔn ne nsa. Sɛ obi yare a yɛgyae nipa no kra hyɛ Onyankopɔn sɛ akɔpem sɛ ɔbɛduru Talakugua. Nyankopɔn mmoa no nafo mu bɛduru ntɛm. Ɛyɛ Onyankopɔn na ɔma nipa ahoɔdene. No ne adeɛ a m'ani gye ho. Na ahokyere a mofa mu a mbɛduru ha nyinaa akyiri. Nyankopɔn de ma ba abɛduru ha yi. Meda mo ase. Sɛ Onyankopɔn na yi yɛn mpaebɔ ano ɛnɛ da yi. Sa
MCGI being considered MCGI as our MCGI yebu ni se yana yonko da tumi aboa yentima mufu a ewa he wo yaboafo ti se MCGI yana mo nso ampa yetumi boa yonko nipa asum wo osumpa ehiem anti MCGI yedamwase medawo Nyankopɔn ase sɛ mo na awurade de mo aba ha yi awursanya honam fa mu nneɛma nko na mo de bra yi na yɛn mpo bro ne na yɛ anidasoɔ koraa so na enipa free city akbai mo bɛhunu sɛneɛ wɔ mo se ɛsere bɛhuti sɛneɛ wɔ n'aniwa nyinaa ɛhyerɛn sɛdeɛ nkoa no ani gye nko yɛhunu wɔ mo tebea wɔ mo wɔ mu wɔ yɛtɛ mu abisadeɛ no mapuntahan po namin kayo. Yɛhunu mu ani gye ɛnso a mo de bɛboa yi are proud na tayo'y magkakapatid sa Diyos. Sino yung aking mga kapatid? Yung kasama ko ang wika. Nadawo Nyankopɔn ase. Obi biara waka yɛ ho ɛma yɛyɛ wɔ Nyankopɔn n'apɛdeɛ. Ɛyɛ ne gye nko a. Na sɛ ɛyɛ mpo mɔka yɛ ho ma yɛtwa kwan tentene na yɛtumi ada ɔdɔ adi akyerɛ afoforo. Bɛda wɔ Nyankopɔn no se sɛ MCGI aba bɛsra yɛn. Na yɛda wɔ Nyankopɔn ase sɛ nsɛnkyerɛnne aba ha yi aba bɛboa yɛn wɔ ɔdɔ mu. Sedanka wɔ Nyankopɔn ne MCGI. Sedanka wɔ Nyankopɔn. Asedanka Awurade. MCGI hyerɛn, MCGI Dwene Nnipa ho. Animuonyam nka wɔ Nyankopɔn. Maraming salamat po sa Panginoon sa isa pang mabuting pagkakataon na ipinagkaloob sa atin upang minsan Na pa yɛda Awurade Nyankopɔn ase wɔ akwanya pa foforɔ a wɔde ama yɛn. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi aba bɛyɛ Nyankopɔn n'akodeɛ ketewa bi. Na abio yɛda Onyankopɔn ase. October 31st, bosome yi mu. ang inyo pong panonood dito sa ating mga programa sa UNTV at ang ating pong MCGI channel. Paki-like, share, Na mobɛtumi ahwɛ dwumadie nso wɔ UNTV so. na MCGI Digital Clinic Hotline. Momkyɛ Maaari po ninyong magamit. Yan po ay libre lamang. yɛn MCGI Digital Clinic. Montua kapre. Ano man po ang inyong wika, lahi o kulay,
kung kami po ay mayroong munting magagawa, nakahanda po ang Amfa wana wedi ekuta wo. o MCGI na maging kasangkapan Yan yan mga free members Church of God International. 13 ng Roma, isang bagay na atin pong pinaniniwala Na ang dapat na sani watching wo Roman 4 ngumemu no Roman 6:13. na tulad ng Yan man naman mo ba ko wasi yetumi yede ye ho ba afade ma wo Nyankopon. mga sangkap na Kasi wana wonya ni frɛ wufuo mu. On that note, Na momfa mo ne pedua si wo sa Nyankopon na konde. salamat sa Panginoon at Ema wo Nyankopon na biyo. ang lahat ng Ya da Awurade ase. Da na mo nyam ne ayeyi enka wo Nyankopon. Na ayeyi enka wo Nyankopon da. Yan an me free mi ami ahodoɔ. Ne an me free bataan. Na bataan hyia dan. Madela mo asese ma ba kan ye no ho na afi. Wane so wa tu won ho akwa abontene a. Obo ye nyonko nipa nyina. Ye ne an me free members Church of God International. O wi asi afa na nyina mo nwene nipa ho da. Na mo nhyerɛn da. Na ye begya mo, ye de nwom yi begya mo kwan. Na tie da enwom ne so wɔ ne sɛ yɛmfa yɛn dadwene ne yɛn haw nyinaa nto Awurade so. Na yɛmmɔ wo Nyankopɔn mpaeɛ. Na etie da enwom ne so ne wo Nyankopɔn no w'anim. Na aseda nka wo Nyankopɔn. Hindi ko alam. Na gano'n na palang nararamdaman. Ame kura me hunu ne ɛto wo. Sɛ Ethan ayare akyɛ. Nana Ethan yare ana? Ana wɔ yare. Kaso, dahil sa kahirapan, Ɛfrɛ ne mmɔfra se. hindi ko masustentuhan ang kanyang mga gamot. Na ɛsiane sɛ sikasɛm nti mentumi ɛntua ne ho ka. Kung sa puso mo ay hindi maiwasan ang pagdalaw nitong mga kalungkutan, iyong alalahaning may amang nagmamahal, laging nakamasid, laging nakabantay. Huwag kang mabalisa sa anumang bagay. Sa Ama ay ilapit iyong kahilingan, sambahin, purihin, pasalamatan,
Sa lahat po ng aming mga taga-subaybay sa programang ito, sa ating pong pagtatapos, pansamantala, ay kayo po'y malugod naming inaanyayahan sa isang maikling pagtatagubilin po sa Diyos. Tayo po'y sama-samang manalangin. Mamaya na yung mampay na yun. Ama namin na makapangyarihan sa lahat Yan ay Jackie Ampon. ng aming Panginoong Hesus Kristo Awo, yan ay Radi Yesu Kristo din mo. sa bawat mabuting pagkakataong Kajaya dawasi. loob mo Wakwe niya pa biara. buhay Wade mayin. ng iyong mga salita. Sa yɛbɛyɛ Makasaksi yɛbɛtumi abɔ yɛn bra butihang mga paggawa. abere a yɛtie wɔ nsɛm Salamat sa na yɛtumi yɛhunu wɔ nnipa ne wɔ nhyira. na ipinadadama mo sa aming mga puso Agya, na sa gitna ng yɛda wo ase maraming suliranin, wɔ ayɛmuye kabalisahan, na wɔ nnipa nyinaa. nagkakaroon kami ng Ahohiahia ne wɔhaw dadwene pii ng iyong na wɔn na atwa nnipa ho ahyia. Ama. Daa yɛnya wo ho Samahan mo adom mga kaluluwa na wɔ mu asomdwie sumusubaybay a wo sa nkyerɛkyerɛ de brɛ yɛn. Agya, na sana'y yɛsrɛ wo sɛ ka masumpungan akra namin wotie wɔ nkyerɛkyerɛ yi ho. kung papaano Yɛsrɛ wo sɛ ma yɛn nyinaa ang iyong mga salita yɛnya w'anim adom na mga katwiran mo'y ne kwan bɛtumi afa so ayɛ w'apɛdeɛ. makitang natutupad sa aming mga pagkatao Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wo tenenee sa ikaluluwalhati nyinaa ng marangal na ɛbɛba mu wɔ yɛn nipadua mu. samahan mo po ang mga Na yɛtumi kaluluwa ahyɛ wo din sa kronkron animuonyam. sa programang ito Yɛsrɛ wo sɛ ka akra a wɔyɛ w'akondeyɛ ho sa MCGI. wɔ dwumadie yi mu ne anuanom mu Tulungan mo kami sa aming kaliitan ɛne anuanom a ɛwɔ MCGI Dwene Nnipa ho dwumadie yi mu. ang pamamaraan ng Yɛsrɛ wo sɛ sa boa yɛn pagsunod atumi nam yɛn ahobrɛaseɛ de padua yi so ɛna ɔdɔkan ɛde ɛnkyerɛ nnipa na wɔn ahunu kwan bɛfa so ayɛ setia ma wɔpɛ. nagtitiwala kami Na yɛgyae ikaw ang higit yɛn dadwene maging na nyinaa ɛto wo so. Na yɛwɔ gyidie sɛ ang aming mga ɛyɛ wo na wonim alam mo deɛ ɛdi mu ma yɛn. para sa Ɛnkanka yɛn akoma mu abisadeɛ nyinaa. namin sa ilang tao Wo na wonim nea ɛdi mu. kasalanan nasumpungan mo sa amin. Na yɛsrɛ wo hɔ bɔnefakyɛ Mangyari ang kalooban mo sa amin. wɔ Nananatiling iyo, Ama, nhyira a yɛhunu no yɛn nipadua mu. ng karangalan. Ma wɔpɛ ɛnyɛ hɔ ma yɛn. Salamat Agya, sa lahat-lahat wo na animuonyam ne ɛyɛyie yɛ wo dea. sa pangalan Ɛda ng wo ase dakilang wɔ w'adɔyɛ tagapagligtas nyinaa mu na si Kristo wɔ Jesus. Agyenkwa kɛseɛ Kristo Yesu din mu. Amen. Tanggapin natin ang basbas at ang pag-ibig ng Diyos. Na mama yɛn nsa nka nhyira ne wo dɔ a ɛfiri yɛn agya Onyankopɔn a ɔwɔ soro nkyɛn. Adom nkwagyeɛ ne ayaresa ɛfiri yɛn Awurade Yesu Kristo. Na honhom kronkron mu nkabɔ mu ɛne yɛn nyinaa koma mu hene. Sɛsia ne daa ne da nyinaa. Amen.